our voter region. Be papa koshi mama me ne say enye wa. No be na di wanim be ji sika no. My God. Now be so go hwemu na yo no a. What not? Kadia na beto oba no. What not long time. Ewura na odi adanse no say o man papa koshi ogo hwemu o he. Ogo hwemu obia onim forma obetimi aye ne bibia ma ka no. Our voter rate, the mammy papa koshi shemu mane. Sompa Akyedea 2025 Yaba Bible say nyame sompa pa ne say obi ko wunyanka ene erusia mobo enu na sompa 93.1 Kumase Sompa 106.1 Techiman 90.7 Enkransa 101.1 Takwa 98.9 Sunyane and Sompa 106.5 Accra Yakabom se bronyen yebema enyisia ene ekrafo edidi na yenko ayetini agise wo beboa yen enti say ya anwa emmo tin tomatoes ntade empaboa ye bia wahye wunsan ehia enye ntade dada na emom de yebetime de ya che amano ye monfa meboa yen ne yafa mamobrofo ekunafo enyanka ne ewusia ebusuafo yafa ye hunsem na propose prepa obodu ponko mu ye nyankopon obeyiye wiye Sompa Akyedea ekunafo ene enyanka ne so wo mu bediti say yesika fatu ahomatrofo iso 0598 559802 meetimu biem 0598 559802 Edia Wasieta 1 media Anasa Blessed Foster Bronya Bosome ni beboja trada na dia motentomo ye no ye dia ma ekunafo yi mu amu ye bi afie twemu no emu adanse die die mu amunim Sompa Akyedea 2025 Yaba onipa bia afi obo mpa ye bi senka obetu kwan a amaso me mo kiwi fatu trim ma yire mfi December yi okay onipa bia afi na wo plan sim senka obetu kwan nanso akwantu na ntumi amaso na nka pese wale afi a prophecy kra by say na nka be wa nanso amaso na nka wo hia boafo pa afi mu nanso onse ntumi anka boafo wantumi anhia boafo no na pese nka wo na wo bo adwuma bi mpa pa senka wade betre wa hie afi ni nyina ntumi ambam fa kiwi tu trim me say pekunani bi December yi pe ejanka bi December yi na didi mani bi nyada yi endini okay didi na mani bi nyada yi endi na hwedi awurade be yewo ko o say Solomon mabisam ko eti ayedu nwotwe didi mu a ayedu nsia o say Bible say aha onipa ayeyede ye bokwan ma no kasa we yemi do o say onipa ayeyede bokwan ma no ye ko wura afufufuro ye pete nyankopon bokwan foforo ye dey atu enim ena na Solomon say adoye ayeyede a obeye kunafo wisani nyanka no bokwan mawo ko na ye dey na edene ko pie nipa na sa kwampa ne de wo kopie nipa titiriw abrempon enim bon sem kese ma Christ obi a person next year 2026 ushia boafo December yi misitidi ma kunafo bi ni pe janka bi pam school atale tompa boafa ka no ho kope awisia bi wacha se kope kunani bi tomoni anwa fa sedi ope kra wo de yeni ska fa ko se urade mini bi de na so gina wei so afi mini ama me bon pa nyina ma hu tunsanso papa bia gina wei tu da afi aye ko wura mu yi fa kane atome so e ba sa Bible no say onipa ye de be pokwan amano na edine ko pie pakese enim what kind of quotation the Proverbs 11 verse number 25b saka me de papa bi winsem ne basa December o mompa yenje o no kwasempa rade be bi kwan amawo ampa you see wo de misi pekunani bi na hwe one na yire ne ma na tomoni anwa ne niema nka ntire obi a ne fa koma no ne fa mpa botato ade bia wo bo ho mpaye se next year pesa won saka no me siw bi wan se dem amen janka bi pa wisia bi ne je na do ye mu duma ne nkan ade se ye ma ne kan ye o je ma ne nkan ye se wo ko 50 bia je bi mu tu se urade afina mpese mi tu kwan na so amfa na me pese me wada nka me pese boafo bi bo na me sika de adwuma urade ni nyina amam urade kakra me wo de me yi ni
the koya do have many pass mercy everybody gyina so na 2026 aye wura me me hu ani munya me show bo Kristo dim say won sense for mota amen power eyeki yes eyeki o okwasem eno na Bible ne kan ho asem ai Proverbs 11 verse 25b what say de ma ebinom me no onipa oma enipa binom eme no ono so be me aba on say wasem ani pa ya woniema epie nhira de ba o o ya be bompa ya che ya woniema ama edi nhira ba ntem edi mpeja ba ntem e ma akwantuo punu bi ntem e ma wariye punu bi ntem kwasempa e ma adwuma punu bi ntem e ma wo hia boafo ntem pa je di kan pa ye oma giving okay adoye se ubie winsam edi ama obi what say janka say hiani no say kunani na owo area ho owo kuronim no yiwuyam emma no ko emma ne wakuma hinsa wo be ma emma ne wakuma hinsa wo ye bibi obi kwa timi ka say ai na we me ya mani de bia asem to no ndo no betima ya mame obi ho obe ya do ya na o ya ma obi a bibi to no betima ya dai abo sa do ye no ya na su nhira nta anya dai emma kwasempa adoye nhira wo pa ya do ya nipa wo ya ma no ni bibi ya de beda wase kwasem oni hwe de be ma wo pa di owo de be ma nya so be ka say onyankopon nya dai shira enu su ne mu odu hallelujah amen ti afi o plans na me se fa wisia ne akunafo ni nyankae dai eka ho enya pa bonko a to aso emma ne wakuma hinsa wo be ma no emma ne wakuma hinsa wo de be ma no ko na saa de yi nti na se wo pie wo nsem akunani awisia ajanka bi a awurade wo nyankopon be hyira wo onyankopon so be dai wo be hyira wo nsem kese me hyira no very simple what is so be wo nsem a na wo ni di enya wo mo a onyankopon si obehyira wo ko wonsa no nyuma nyina ade bia wo de wonsa ka bia ade de wo de wonsa beka nyina ade de wo de wonsa beka bia hallelujah amen ye sha afi bia ase a wo a new beginning sem what you say enti ye de niema foforo ene sha afi na se ebe ya pass wo di sum be sha afi ase ebe ya pass wo di abrefo be sha afi ase ebe ya se wo di ahokire eka ebe sha afi ase enti niema wo nipa ya etumi ma o sha afi ase a kane atɔ so na favor edi nanim no ɛna me kyerɛ wo no bie winsam December me see dey bie winsam hallelujah amen obi aba hello udi the self free never to dim be say kaka yentie we last year me sandi Sompa Akyedea ni bi na ma wo 11 years ni mukana nta wo ne mo see am am said them I will find girl am said them amen any baby girl you be friend Akyedea nyame na dia kye ye da se nyame hyira wo yo was 7 years oni mo atwe Sompa Akyedea nyame hyira no enti wo so ubetimi aba be ye bi de wo so be ye bi a wu ye 0598559802 wo bi to so ana nyame no ye won senkyere hello Sompa TV sini patro ai patro me dia dance ni fibliku yetie o you do so me ye wo mi first guy to so ni ne I never see my face in the Canada. So, number 2, to say, and then send this. And you're not yet here and offering to them. Amen. That's hello. Who didn't baby? I can say free. And then, so I last year, Sompa Akyedea in the Mom, and the time I home. Me you could have to me not my friend and man not yet in a harbor higher there at this place. Time now, yet you have feminine what people say. I just not and then 14. They are the young one and 14. Weekends, minute, and I'm one and I'm not spending it couldn't lay down the can and say it's going to never say no my last. Hallelujah. Yeah, that's it. Yeah, that's it. Pa, be a bidi and so ye die. When I'm a bassa.
edaso ti de wa wati bo homoden hello udini baby akase free me ba cho bi venti bi be se kaka yentie o me ba cho me sini be me pama de since last year me be si that way ya me nye chuma yo ya da se udini baby akase free yenko actually me can be last year me because I don't need أنا ما رجعنا في كم ما فيها تتكلم يمكن فيها تتكلم نعم لا دام بايديكو إيه بتفعل كذي كويسة ده يعني أما هو within 3 months أنا أقول ya ebi ama ya das na me shira papa tie dia me ne wo kan Sompa Akyedea last year wo ye bi this year why ye bi die nyame aya ma wo na wo frɛ neka hello Pachodi hello if I saw last year we did the question when you asked for the then with the part to my because if you see the whole radio station no more sitting man no more that I'm going to shout now get my power hello Pachodi baby akase free yes uncle the kwanta eja yenko last year me be me 500 Ghana. See this year me who is a child baby my bobo am who kwa ze be who me wanche. The media be taba. Nyame hyiram. Se mudi adanse. Obia we bia nyame ai bia ma frɛ naka. Hello. Sompa Akyedea last year and this year. Hello. Because your friend me majo me get free question. Yentie o majo. Me majo ani. Me ka cho de. Yo yenkoi. Because this year I'm the year me bida. Me she an kanya me say me year no. Ade am the two am the start year o ye. Amen. For the go year ka. Here o, e da say ye de ye nye bibia akwa wo. Onyame tumi ne basa no e de akire. Yeah. Yeah, come in stress at the uncle, I want to try to be a dinner. But I didn't see 97% to come between for catcher. So, my morning, let me miss coming here, can't see the two. It's a min show be a cabin. Yo, and the Monyamon Kenya me, Namia Bomi home. Because somebody come near me to a month of the Baho. Near me to a Mabaho. No more one me at the Yamias, the same in show be cabin. No, if you want to me, be a Miss Remo. What you have gone by your boots to not cut the office in Yamia Mao, not yet, Senyankopon, my Jimodi. Yada Swaji. Yes, Sompa Akyedea. And no, what Sandy be? Namia be amount. Say last year, say this year. Hello? Gloria, why be? That's why I mean last year, dear, remember this year's my last year, not to do the cut. I mean, a match, if I could not kiss that, I say, no, craft for a parent. Obviously, Miss Gunn was the first guy who did it. But the Baba Akyedea. It did bring a real yarn, Miss Mamma, and the family is going to be man. But the mammy, I'm a little bit this year, more, I'm a sign offender. Yeah, that's a pa, Nami Oshrow. And say, na yepe. Last year, this year, Sompa Akyedea, me be the Onyame Mammy was in obedient a cat. Why, ya, and cadre. Obey bia and any panel, a Trianisika diamano. It be our sweet be. Unanye bia, count. Hello. Pachodi baby akasefri. Yo, Sompa Akyedea. Why be? Last year, me twice, me am Jibao. Yo. Now the truth is this year, me was my church in a stroke. Oh, Afra. Yes. After 8 days and now, probably the entire wedding. And I'm teaching you, I'm reading a stroke. So, mommy, I'm confused. Yes, I can do that now. I'm a baby. That's an injury.
Eti sa wunya send wo dia number na egu so na 05 mo so amutie no radio no 0598 559802 Taiwan Media. Hello mi rapa cho so mpacha de last ya we bi edi na nyame aye da woroma me fa cho na mi u bi adwuma eti na class shop bi so dem nti ni pa ka che no se class so fan bi a auto so se bi nti ase me person location na yeti ase ya na o se ko fa ba wa obi aso bi 20,000 ba me kwan de ko so pa mi 60,000 no no min channel already class because me teach and kakra na che so be ye bi no de nyame ye ma wo no no me fa cha nyame onhira o papa no nkoso amadwuma no mu entre nso betimi abeye bi wa ye bi nso abetimi afre 0551931931 0548931931 na ye na wo nyame ase enu ti ye mfa ofre ni uchato. Hello Pacho di baby akasa free. Hello di ni baby akasa free. Me pacho me kasa free obwase. Why be? Me pacho last year me. Edi na nyame ye. Adi nyame ye ne se so for ma me no me kuno yare le se ko di bronya. Na me kuno yare me me magu dem. Ewurade. Na me nye na ni sika. Me yele na de na kam ti se ki posi. Of ma me catch Ewurade se na ma de we so me o se me kuno yare. Na afin fa ko meto me na me anwo de ni wi. Ya me so aje wa fe je me kun. Amen. Amen. Ye do friend wasi. Unya nya ya 0598559802 0598559802 Taiwan Media ne be yanko ahoma no so adanse bia sabia ku sabia nya do wo be ya ye die ekode ma wo no ye hwa adanse bi kama simanum pe ne ye fa emra na bi ye. Hello odi ba bi afrefre ma me den na unya frim ba chono frefre sunya ne frem hama. Okay adanse ni ye bi na me be sabia to Ewurade na me bra tani o pawo na me ado awa ba me opportunity nti afi so wonya me mpa ye ma de shedi a me de ti me ne mu me san ya fofo onti no mu nya okay hello ba so fun na me nya ko me ka so fi kwa da so ma me nya ko yentie afrase no uye bi no ekwo se ne ma me nya me se Sompa Aphobia, anytime you are mental should be demogeano. May you pardon your son, sir. But then you say, you know, is not one. Now, the woman will be free the dear, may Jimmy will call not someone number. You see, on my dear. Now, what called it? And I'm so good, time, and I'm so man so be a bit ya bra bomo and you be feel and to learn my new dinner there more money na e bi kwanya ye na so e na demaye onipa bia afi obo mpa ye bi senka obetu kwanya amaso me ma kiwi fatu trim ma wo mfi December yi okay onipa bia afi na wo plan sim senka obetu kwan nanso akwantu na ntumi amaso nanka person wali afi a prophecy kra by say nanka be wan nanso amaso nanka wo hia boafo pa afi mu nanso onsen tumi anka boafo wantumi anhia boafo no na person ka wo na wo bo adwuma bi mpa pa senka Ewurade betre wa hie afi ni nyina ntumi ambam fa kiwe tu tirim me say pekunani bi December yi pe ejanka bi December yi na didi mani bi nyadai endini okay didi na mani bi nyadai endi na hwedi Ewurade be yewo ko o say Solomon mabisam ko eti ayedu nwotwe nditwe mu a ayedu nsia o say Bible say onipa ayeyede ye bokwan ma no kasa we yemi do
ɔsi onipa ayɛ yɛ deɛ yɛ kɔ wura afifufuro yɛ pɛtɛ nyankopɔn bɔ kwan foforɔ yɛ dɛ ɛtu yɛ nim ɛna nana solomon sei adɔyɛ ayɛyɛdeɛ a wobɛyɛ kunafo wisɛ ne nyanka no ɛbɔ kwan ma wo kɔ na yɛ dɛ na ɛde ne kɔpie nipa na saa kwampa no de wɔkɔpie nipa titiriw aberempɔn anim bɔ wo nsɛm kɛseɛ ma Christ obi a wopɛ sɛ next year 2026 wohyia aboafoɔ December yi bɛsi didi ma akunafoɔ bi ni pɛagyanka bi pam sukuu ataale tɔmpaboa fa ka no ho kɔpɛ awisia bi wate aseɛ kɔpɛ kunani bi tɔmɔ ne anwa fa sɛde wopɛ kora wode yɛ ni sika fa kɔ sɛ awurade menni bi deɛ nanso gyina wei so afi me nneɛma mebɔ ho mpaeɛ nyinaa ma ɛho sunsuanso papa biara gyina wei tu da afi a yɛkɔ wura mu yi fa kane ato me so ɛba saa Bible no say onipa yɛ deɛ bɛbɔ kwan ama no na ɛde ne kɔ pie nipa kɛseɛ anim wakae me quotation the Proverbs 11 verse number 25b saa kasa no yɛ me de papa bi wo nsɛm na ɛba saa December yi ɔmmɔ mpa yɛ nkyɛ o nokwasɛm paa awurade bɛbie kwan ama wo ɛsɛ wode me si pekunani bi na hwɛ wo ne ne yere ne ne ma ne tɔmmɔ ne anwa ne nneɛma nka nkyerɛ obi a ne fa kɔma no ne fa mpaabɔ taatoɔ adeɛ bi a wobɔ ho mpayɛ sɛ next year wopɛ sɛ wo nsa ka no mɛsi wo bɛwa nsɛ da mu pɛagyanka bi pɛwisia bi ne yɛ no adɔyɛ mu duma ne nka wo adeɛ sɛ yɛyɛ ma ne ka yɛ o yɛ ma ne nka wo yɛ sɛ wokɔ 50 cedi biara yɛ biribie mu du sɛ awurade afei na mpɛ sɛ metu kwan nanso amfa na mepɛ sɛ meware na nka mepɛ sɛ boafoɔ bi boa na menyɛ sika de yɛ adwuma awurade ne nyinaa mmam awurade kakra mewɔ yi deɛ mayi ni mede kɔyɛ adɔyɛ ama nnipa asemasi awurade gyina so na 2026 ayɛ wura mi ma mehu anim nyam mehyɛ wobɔ wo kristo dim sɛ wo nsa nsi fam da amen power ɛyɛ kii yes ɛyɛ kii o nokwasɛm ɛno na Bible ne ka ho asɛm Proverbs 11 verse 25b what's it say deɛ ma ebinom mee no onipa a ɔma enipa binom ɛmee no ɔno nso bɛ mee aba ɔn sɛ wasɛm ɛni paa yɛwɔ nneɛma a epie nhyira de ba o ɔhwɛ yɛ abɛbɔ mpa yɛakye yɛwɔ nneɛma a ama ɛde nhyira ba ntɛm ɛde mpagya ba ntɛm ɛma akwantuo pono bie ntɛm ɛma awareɛ pono bie ntɛm ɛma adwuma pono bie ntɛm ɛma wohyia boafoɔ ntɛm paa deɛ di kan pa yɛ ɔma giving okay adɔyɛ sɛ wobie wo nsɛm ɛde ama wo bi wɔse sɛ agyanka sɛ hiani no sɛ kunani no a ɔwɔ area hɔ ɔwɔ kuronim no yiw yam ɛma no kɔ ɛma ne nyɛ wakoma hi sɛ wobɛma ɛma ne nyɛ wakoma hi sɛ woyɛ biribi obi kora timi ka sɛ na wemɛyɛ ama ne dabi asɛm to me ɔno dɛ obɛtumi ayɛ ama me obi wɔ hɔ a ɔbɛyɛ adɔyɛ a na ɔyɛ ama obi a biribi to no obɛtumi ayɛ dɛ aboa saa adɔyɛ no yɛ a na su nhyira ntaa nyɛ dɛ ɛma ɛkwasɛm paa adɔyɛ nhyira wo mpa yɛ adɔyɛ a nipa a wɔyɛ ama no no ɔni biribiara de bɛda wase ɛkwasɛm ɔni hwee de bɛma wo paa deɛ ɔwɔ de bɛma wo nyina sɛ ɔbɛka sɛ onyankopɔn nyɛ dɛ hyira wo ɛno so ne mu odu hallelujah amen ti afi o plans nyinaa mesi fa wisia ne akunafo no nyankae dɛ ɛka ho ɛnyɛ paabɔ nko a toa so ɛma ne nyɛ wakoma hi sɛ wobɛma no ɛma ne nyɛ wakoma hi sɛ wode bɛma no kɔ na saa deɛ yi nti na sɛ wopie wo nsɛm akunani awisia agyanka bi a awurade wo nyankopɔn bɛhyira wo onyankopɔn sɛ ɔbɛyɛ dɛ yi ɔbɛhyira wo nsɛm kɛseɛ bɛhyira no very simple wote sɛ wobie wo nsɛm a na woanidi ɛnya wo mu a onyankopɔn sɛ ɔbɛhyira wo kɔ wo nsa no nnwuma nyinaa adeɛ bia wode wo nsa ka bia ɛne deɛ wode wo nsa bɛka nyinaa ɛne deɛ wode wo nsa bɛka bia hallelujah amen hwɛ yɛhyɛ afe biara ase a wo ɛyɛ new beginning wate aseɛ enti yɛde nneɛma foforɔ ɛna ɛhyɛ afe no ase ɛbɛyɛ yɛ apaa sɛ wode sum bɛhyɛ afe ase ɛbɛyɛ yɛ apaa sɛ wode awerɛhoɔ bɛhyɛ afe ase ɛbɛyɛ yɛ sɛ wode ahokyerɛ ɛka ɛbɛhyɛ afe ase enti nneɛma a wɔ nipa yɛ a ɛtumi ma ɔhyɛ afe ase a kanea tɔ no so na favor ɛdi n'anim no ɛna mɛkyerɛ wo no bie wo nsɛm December mɛsi ɛda yi bie wo nsɛm hallelujah amen
Sompa Akyedea 2025 yaba Bible say nyame sompa pa ne say obi ko wunyanka ene erusia mobo enuti na sompa 93.1 Kumase Sompa 106.1 Techiman 90.7 Enkransa 101.1 Takwa 98.9 Sunyane and Sompa 106.5 Accra yakabom se bronyen yebema enyusia ene yekrafo edidi na yenko ayetini agese wo beboa yen enti say ya anwa emmo tin tomatoes ntade empaboa ye bia wahye dada wonsan ehia enye ntade dada na emom de yebetime de yache amano ayeye monfa meboa yen ne yafa mamobrofo ekunafo enyanka ne ewusia ebusuafo yafa ye hunsem na propose prepa obodu ponko mu yenyankopon obeyiye wiye Sompa Akyedea ekunafo ene enyanka ne so wo mu betiti say yesika fatu ahomatrofo iso 0598559802 meeting mu biem 0598559802 edie wo so yeta 1 media anasa Blessed Foster Brona Bosome ni beboja trada na de modentom ye no ye de ama ekunafo yi mu amu ye bi afie twam no emu adanse de de mu amunim Sompa Akyedea 2025 yabo Sompa Akyedea 2025 yaba Bible say nyame sompa pa ne say obi ko wunyanka ene erusia mobo enuti na Sompa 93.1 Kumase Sompa 106.1 Techiman 90.7 Enkransa 101.1 Takwa 98.9 Sunyane and Sompa 106.5 Accra yakabom se bronyen yebema enyusia ene yekrafo edidi na yenko ayetini agese wo beboa yen enti say ya anwa emmo tin tomatoes ntade empaboa ye bia wahye dada wonsan ehia enye ntade dada na emom de yebetime de yache amano ayeye monfa meboa yen ne yafa mamobrofo ekunafo enyanka ne ewusia ebusuafo yafa ye hunsem na propose prepa obodu ponko mu yenyankopon obeyiye wiye Sompa Akyedea ekunafo ene enyanka ne so wo mu betiti say yesika fatu ahomatrofo iso 0598559802 meeting mu biem 0598559802 edie wo so yeta 1 media anasa Blessed Foster Brona Bosome ni beboja trada na de modentom ye no ye de ama ekunafo yi mu amu ye bi afie twam no emu adanse de de mu amunim Sompa Akyedea 2025 yabo onipa bia afi obo mpa ye bi senka obetu kwan a amaso me mau kiwi fatu trim ma oyire mfi December yi okay onipa bia afi na wo plans im senka obetu kwan nanso akwanto na ntumi amaso nanka person wale afi a prophecy kra by say nanka be wa nanso amaso nanka wo hia boafo pa afi mu nanso onsen tumi anka boafo wantumi anhia boafo no na person ka wo na wo boy mebu mpa pa senka wade betre wa hie afi ni nyina ntumi ambam fa kiwi tu trim me say pekunani bi December yi pe ejanka bi December yi na didi mani bi nyedai endi okay didi na mani bi nyedai endi na hwede awurade be yewo ko osei so mo mabisam ko eti ayedu nwotwe ntemu a ayedu nsia osei Bible say onipa ayeyede bokwan ma no kasa we yemi do osi onipa ayeyede bokwan ma no ye ko wura afufufuro ye pete nyankopon bokwan fufuro ye den atuenim ena nana Solomon say adoye ayeyede a obeye kunafo wisani nyanka no bokwan mawo ko na ye den na edene ko nipa na sa kwampa ne de wakopie nipa titiriw abrempon enim bon sem kese ma Christ obi a person next year 2026 ushia boafo December yi misititi me kunafo bi ni pe janka bi pamsku atale tompa boafa ka no ho kope awisia bi wacha se kope kunani bi tomo ne anwa fa sedi ope kra wo de yeni ska fako se urade mini bi de na so gina wei so afi mini ama me bon pa nyina ma hu tunsanso papa bi a gina wei tu da afi a ye ko wura mu yi fa kan ya to me so e ba sa Bible no say onipa ye de be bokwan amano na edine ko pie pakese enim what kind of quotation the Proverbs 11 verse number 25b saka san ye me de papa bi winsem ne basa
December you mumpa yenjo. No kwasempa. Urade be bi kwan ama wo. Ampa. You see, wo de misi pe kunani bi na hwe one na yire ne ma. Na tomo ne wane niema. Nka ntire obi a ne fa ko no. Ne fa mpa botato. Ade bi a wo bo ho mpaye se next year pese won saka no me si wo wan se dem. Amen. Janka bi pe wisia bi ne je na do ye mu duma ne nkan. Ade se ye ma ne kan ye o. Pa. Je ma ne nkan. Yes, I go 50 bia. Je bibi mu do se urade. Afina mpese me tu kwan. Nanso amfa. Na me pese me wa. Dan ka me pese boafo bi boam na me sika de adwuma. Urade ni nyina amam. Urade kakra me woi de mayi ni. E de koya do ya mani pass mesi. Urade gina so. Na 2026 aye wura mi. Mami hu ani mu nya. Me se obo Kristo dim se won sensi for mo da. Amen. Power. Eyeki. Yes. Eyeki o. Kwasempa. Eno na Bible ne kan ho asem. Aye. Proverbs 11. Verse 25b. What say? De ma ebinom me no. Onipa oma enipa binom eme no. Ono so be me. Aba. On say what asem ani. Pa. Ye woniema epie nhira de ba o. On we ya be bon payache. Ye woniema ama edi nhira ba ntem. Edi mpeja ba ntem. E ma akontu opunu bi ntem. E ma wariye punu bi ntem. E ma adwuma punu bi ntem. E ma wohia boafo ntem. Pa. Ye di kan pa ye oma. Giving. Okay. Adoye. Se ubie winsam edi ama obi. What say? Say janka say hiani no. Say kunani na owo area ho owo kuronim no yiwuyam. Emano. Ko emane nya wakuma hisa obema. Emane nya wakuma hisa wo ye bibi. Obi kwa timi ka say, "Ai na we me ya mani de bia asem to no ndo betima ya ma me." Obi ho obeya do ya na oya ma obi a bibi to no betima ya dai. Abo. Sa do ye no ya na su nhira nta anya dai. Eba. Kwasempa. Adoye nhira wo mpa ya do ya nipa wo ya ma no. Oni bibi ya de beda wase. Kwasem. Oni hwe de be ma wo. Pa. Di owo de be ma nya so be ka say onyankopon nya dai. Shira. Enu su mu odu. Hallelujah. Amen. Ti afi o plans na me se fa wisia ne kunafo ni nyankae dai. Eka ho. Enya pa abon ko a. To aso. Emane nya wakuma hisa obema no. Emane nya wakuma hisa wo de bema no. Ko. Na saade yi nti. Na se wo bie wo nsem makunani awisia ajanka bia. Awurade wonyankopon be hyira wo. Onyankopon so be dai. Obe hyira wo. Wo nsem kese ma hyira no. Very simple. What is so bie wo nsem a na wani di enya omo a onyankopon si obehyira wo ko wonsa no nduma nyina ade bia wo de wonsa ka bia ade de wo de wonsa beka nyina ade de wo de wonsa beka bia hallelujah amen hwe ye sha afi bia ase a wo a new beginning what you say enti ye de niema foforo ene sha afi na se ebe ya pa se wo di sum be sha afi ase ebe ya pa se wo di abrefo be sha afi ase ebe ya se wo di ahokire eka ebe sha afiase enti niema woni pa ya etumi ma o sha afiase a kane ato no so na favor edi nanim no ena me kire wo no bie winsam December me see dey bie winsam hallelujah amen obi aba hello odi dey self free me ba so dim be se kakra yentie we last year me sandi Sompa Akyedea ni anama wo 11 years ni mukana nta wo nemo see am wo am said them wo fine girl am said them amen any baby girl ye be friend Akyedea nyame na dia kye ye da se nyame hyira wo yo was 7 years oni mu atwe Sompa Akyedea nyame hyira no enti wo so obetimi aba be ye bi de wo so be ye bi a wo ye 0598559802 what be to so an nyame no ye on sencheren hello Sompa TV sini Pacho ai Pacho me dia dance ni fibliku yetio you do so ye wo mi first guy to so ni ne Adeɛ tia ma first na dunia Canada. Me so number 0 at kwa unajima and then send this kanyamia do na dia tia na conference nyamia do wenye. Amen. Eda sepa. Hello. Hello. Udini baby akase free.
so last year, some parts of the NBA. Mom, Minium, and the time of how home. You could have to see me good. Not my friend, and man, not yet in a harbor, high up there at the stage. But yet, time now, yet you have shaman as I could not and then continue. The other day I want, and continue. Weekends, minute, and I'm not spending, it couldn't let down the pan and so it's going to never say no more last. Hallelujah. Yedasi. Yedasi pa ebus obi ebidi enso yedie onyame basa edaso ti de wa wati bo homoden. Hello udini baby akase free le ba cho bi venti bi de be se kaka yentie o le ba cho me sini we be me pa my dear since last year me be ti that way ya me nye chuma yo yedasi udini baby akase free yenko actually me can be last year me ni because I know ni ela me rejoindre on fa en caméra na sia c'est ça non even if you understand it now la bon pay so parce que c'est pour UK and I am hoping so we didn't see you mention no point ya ebi ama that's amishra papa tie dia me ne wo kan Sompa Akyedea last year uye bi this year why bi die nyame ayama wo na wo frɛ neka hello Pachodi it was last year we did the quest when you as the family then with the part of my because if you see the whole radio station no more give me man no more give the I'm going to shout now get my power. Hello Pachodi baby akase free giant kwe that's me be 500 Ghana. So see this year, me who is a child baby. My bobo am who cause me be who me want. Nyame hyramo se mudi adanse obia we ebia nyame ai bia ma ofre naka. Hello Sompa Akyedea last year and this year. Hello because your friend Majua me say free question yentie o Majua me Majua ni me pacho de yo yankoi because this year I'm the year di da me sian kanya me say me year no ade am de tun am de wasa say o ye amen for the boko ye ka here o e da say ye de ye nye bibia akwawo onyame tumi ni basa no e de akire ya come stress the uncle be I want to so be me this is an person to come between for catch so my money let me this come here can see the toe e say me ncho bia ka biem yo and mo nyam kanya me na me boa me ho me pesa be de kamia mi to na mo na me de ba ho nya me to na mo aba ho na ma boa me ya de nyame ase e say me ncho bi ka biem mo e ti de won ti me e bia na me sremo odi ya bompa ye guso na ka de opese nyame nyema wo na ye hwe se nyankopon nya ma gemodi ye da so pa so agi ye di yes Sompa Akyedea eno wa send bi nyame aye bibia ma wo say ye last year say ye this year. Hello Gloria why be that's why I mean last year dear na this year my last year no go do me ka I didn't imagine if I could not get I say no no craft parent obise me say na so first ka we me de ba kwa Akyedea me e di to nya wi ya na ma me no say me this can be man mo de ma me ya na me di to say this year mo ya ama sign offend kiri nya me na Sompa Akyedea so ya ma me ye da se pa nyame onhyiraw enti say na ye pe last year this year Sompa Akyedea mi ye bi de onyame ye ma me wo se na obi de ne ka wa ya ye nkadere
obeye bia na nipa no atua ni sika de ama no eti bia wo so ye bi wunya nya bia kan ho. Hello. Pacho di baby akase free. Mutako si pankro no. Yo, Sompa Akyedea. Why be? So last year me twice me am jibawo. Yo. Now the truth is this year me because my child finished stroke. Oh, Afra. Yes. After 18 days na family the entire wedding no. And I'm teaching you I'm really stroke. So mommy. Nti ama I'm confused. Yes, I can believe it now. I'm be. That's an issue. It is a wunya Sunday with the number negusu na 05. Most wa mutie no radio no 0598559802 Taiwan Media. Hello. Mi rapa cho Sompa Akyedea last year we bi. Because I'm here. Edi na nyame aye dawroma. Me facho. I'm you be adwuma. Eti na class shop bi so dem nti ni pala ka chen se e come so farm bi a auto. So se bi nti ase me person location na. Yeti ase. Ya na o se ko fa ba wa obi so bi 20,000 ba me kwan dey cause of ba me 60,000 npo no. My channel already class. I go show me 2 and kakra. Na che so be bi no de nyame ye ma wo no no. Me fa nyame onhyira o papa no nkoso amadwuma no mu entre wo so betimi abeye bi wa ye bi nso abetimi afre 05519319310548931931 na ye na wo nyame ase enu ti ye mfa ofre ni uchato. Hello. Pacho di baby akase free. Hello, Dini baby akase free. Me pacho me kasete obwase. Why be? Me pacho last year me. Edi na nyame ye. Adi nyame ye ne se so for ma me no me kuno yare le se e ko di bronya. Na me kuno yare me ne me magu dem. Ewurade. Me woni amenye na ni sika. Me ye na ze na ka me se supposed to be. So for ma me catch Ewurade se na ma de we so me o se me kuno yare. Na afenfa kwa meto me na nya wode ni ni ya me so aje wa peje me kun. Amen. Me se me fa ye we Yesu kin. Amen. Ye do friend wasi unya nya ya 0598559802 0598559802 Taiwan Media ne be ko ahoma ne so adansie bia sabia ku sabia nyado wo be ya yedie ekodema wo no ye hwa dance bi kama simanum pe ne ye fa emra na bi ye. Hello. Odi ba bi afrefre ma me den na onya frim. Ba che no frefre sunyane ye frem hama. Okay. Advance ni ye bi. Na me be sabi otu Ewurade. Na me bra tani o pawo. Na me ado. Awa ba me opportunity nti afi so wonya me mpa ye se ma de shedi a me de ti me nim na me san aye fofo on si no mo nya okay. Hello. Aba ba so fun na me nya ko me ka so fi kwa da shi ma me nya ko yentie o afrase no uye bi no ekwo se ne ma o me nya me se Sompa enye Afibia, anytime you mental should be doing me any part of your son said. But then he said, really now is not one. Now, the minimum will be free the dear, when Jimmy will call, not someone number. You see, on my dear, now what called it, and now should be a time, and now should be. You man so be the two your brother no and you need the feel until when my you be no you more money na e bi kwanya you na so e na demand onipa bia afi obom pa ye bi senka obetu kwanya amaso me mo kiwi fatu trim ma oyire mfi December yi okay onipa bia afi na wo plans sim senka obetu kwan nanso akwantu na ntumi amaso nanka person wali afi a prophecy kra by say nanka be wa nanso amaso
nanka wo hia boafo pa afi mu nanso onsen tumi anka boafo wantumi anhia boafo no na opesen ka wo na wo ba adwuma bi mpa pa senka Awurade betere wahie afi ni nyina ntumi ambam fa kiwe tu tirim me sei pekunani bi December yi pe ejanka bi December yi na didi mani bi nya dai ndi okay didi na mani bi nya dai ndi na hwede Awurade beyewo ko osei Solomon mabisam ko eti ayedu nwotwe ntemu a ayedu nsia osei Bible say onipa ayeyede bokwan ma no kasa we yami do osi onipa ayeyede bokwan ma no ye ko wura afufufuro ye pete Nyankopɔn bokwan fufuro ye dai atu enim ena na Solomon say adoye ayeyede a obeye kunafo wisani nyanka no bokwan ma wo ko na ye dai na edene ko pie nipa na sai kwampa ne de wo ko pie nipa titiriw abrempɔn enim bon sem kese ma Christ obi a person next year 2026 ushia boafo December yi misitidi ma kunafo bi ni pe janka bi pam school atale tompa boafa ka no ho kope awisie bi watch ase kope kunani bi tomo ne anwafa sedi ope kra wo de yeni star fa ko se Awurade mini bi de na so gina wei so afi mini ama me bon pa nyina ma hu tunsanso papa bi ya gina wei tu da afi aye ko wura mu fa kan ya to me so ebasa Bible no say onipa ye de be bokwan amano na edine ko pakese enim what kind of quotation the Proverbs 11 verse number 25b sakasan ye me de papa bi winsem na ebasa December o mompa ye njo no kwasempa Awurade be bi kwan amawo pa e say wo de misi pekunani bi na hwe one na yire ne ma na tomoni anwa ne niema nkanchiro obi anefa koma no ne fampa botato ade bi a wo boho mpaye se next year pese won saka no me si wo wan se dem amen janka bi pawisia bi ne je na doye mu duma ne nkan ade se ye ma ne kan ye o je ma ne nkan ye se wo ko 50 bia je bibi mu do se Awurade afina mpese me tu kwan nanso amfa na me pese me wada nka me pese boafo bi boam na me sika de adwuma Awurade ni nyina amam Awurade kakra me woi de mayi ni de koya do ha mani pass mesi Awurade tina so na 2026 aye wura mi mami hu ani munya me se obo Kristo dim se won sensi for mota amen power eyeki yes eyeki o okwasem eno na Bible ne kan ho asem Proverbs 11 verse 25b what say de ma ebinom me no onipa oma enipa binom eme no ono so be me aba on say wasem ani pa ye woniema epie nhira de ba o o ya be bompa ya che ye woniema ama edi nhira bantem edi mpeja bantem e ma akontu opunu bi entem ema wariye punu bi entem ema adwuma punu bi entem ema wo hia boafo ntem pa je di kan pa ye oma giving okay adoye se ubie winsam edi ama obi wo say se janka se hiani no se kunani na owo area ho owo kuronim no yiwuyam ema no ko ema ne nya wakoma hisa obema ema ne nya wakoma hisa wo ye bibi obi kwa timi ka se ai na we me ya mani de bia asem to no ndo betima ya mame obi o ho be ya do ya na o ya ma obi a bibi to no betima ya dai abo sa do ye no ya na su nhira nta anya dai ema ekwasempa adoye nhira wo pa ya do ya nipa wo ya ma no oni bibi ya de beda wase ekwasem oni hwe de be ma wo pa di owo de be ma nya so be ka se onyankopon nya dai shira enu su no mu odu hallelujah amen ti afi o plans nyina me se farisia ne kunafo ni nyankae dai eka ho enya pa abonko a to aso e ma ne nya wakoma hisa obema no e ma ne nya wakoma hisa wo de bema no ko na saa de yi nti na se wo bie wo nsem makunani awisia ajanka bi a Awurade wonyankopon be hyira wo onyankopon so be dai obe hyira wo nsem kese ma hyira no very simple what se wo bie wo nsem a na wo anidi anya wo a onyankopon se obe hyira wo ko wonsa no nduma nyina ade bia wo de wonsa ka bia ade de wo de wonsa beka nyina ade de wo de wonsa beka bia hallelujah amen ye sha afi bia se a wo a new beginning
What you say? Enti ye de niema foforo ene shafi na se. Ebe ya pass wudi sum be shafi ase. Ebe ya pass wudi abrefo be shafi ase. Ebe ya se wudi ahokyere eka ebe shafi ase. Enti niema woni pa ya etumi ma o shafi ase a kane ato no so na favor edi nanim no ena me kire wo no. Bie winsam December me see dey. Bie winsam hallelujah. Amen. Sompa Akyedea 2025 yaba Bible say nyame sompa pa ne say obi ko wunyanka ene yerusia mobo enu ti na sompa 93.1 Kumase Sompa 106.1 Techiman 90.7 Enkransa 101.1 Takwa 98.9 Sunyane and Sompa 106.5 Accra yakabom se bronyen yebema enisia ene yekrafo edidi na yenko ayetini age se wo beboa yen enti say ya anwa emmo tin tomatoes ntade empaboa ye bia wahye dada wonsan ehia enye ntade dada na emom de yebetime de ya che amano ayeye monfa meboa yen ne yafa mamobrofo ekunafo enyanka ne ewusia ebusuafo yafa ye hunhyem na propose prepa oboard ponkom ye nyankopon obeyiye wiye Sompa Akyedea ekunafo ene enyanka ne so wo mu petiti say yesika fatu ahomatrofo iso 0598559802 meet mu biem 0598559802 edie wo so yeta 1 media anasa Blessed Foster bronya bosome ni beboja trada na de mo de tom ye no ye de ama ekunafo yi mo amu ye bi afie twam no emu adanse de de mo amu nim Sompa Akyedea 2025 yabo Now adanse de we shall overcome. Hello, good morning. Good morning, Omai. Yes, my dear. When you Omai, we near Baji, you made me young. Ejewa mami ntiwa no. Omai Yankupon shell. Amen. Lady Madame Sidia, the grand baby, and the teen, and was in Yano. Intimidate. There's a Minka. You are the adance, say Yamia Nimunyam. Donation and me can be a from Omai. Donation, Miss Opia, Nippy. Opia, Nippy, Dama, Mushakiana. Kakubi, and I'm one of me, and a dear Mamino. Sorry. Oh, my, me and Cassamy young, me young. Amen. Hello, good morning. Hello. Me pacho wanye. Me pacho yes sir, me Philomena me kasa sinyanche. Philomena, mami ntiwa no pay. Oh, my allocated. Yeah, me say my friends me have. Bia me friend me ga. Me now. No mind me that surprise. And your ma why your mama. I mean aye. Bia feel let me be a me cook have a and so me feel no. The see am cook no. Aba for my say. It could be a baby cry. Me feel no lega. Bia I see me let me to the bed. Some part of the so I send them there. Ye da kuma so bia asafo rade so be ya ma why. Nyamin ka ho Philomena. Hello, good morning. Morning, Uncle, my good morning. Morning, my dear. Why nie? The part of medicate. Uncle, Mama, watch it. Oh. Since I'm not okay, the piano, I put the me. Uncle, my, and you are, you, not me fair, I'm in fair now. Now, Madame should be a big kind. Me into my half piece. About some part of the Uncle, my problem is a say, will be a million, my say, near my collapse. A casa damn soa. It's into one of my swoop shop on fire say, yes, Nasa for Radiso, ever call Moati. And who is our problem cry? I don't for it. Hello. Yes. Oh, my good morning. Good morning, my dear. But all the family, yeah, make us a free glass. Yo, if you are me, no pay. Me watch, but at some parts of the more yellow. Na me, friends say, me never match now, me now, a Chinese. Okay,
Family who children me. You know one that says so far to them that the Bible children do. Nanka, there's many crabby. But me, I can't say again, and I choke with the one who go back at them said, and my meaning may yet name the trim in the shade. No woman, I'm a hot select. I'm a new one, not a trim in the woman, and maybe so seed and massage. The end of face, now will be a many hot select. Then I mean, smoke or so seed. Ah, okay. So, yes, it's all about Yamachi. Now, feeling within body, you can see the many piano. I'm also by 3 days. I'm coming home now in Gusso. Mind Mammy, Gusami vampire, she said, what's not or Thursday, no, we 3 days, you know. I may get out or now, a demo eggs, no, go say. So I mean, I'll go on our casa, someone. My God. So, Yamamia. Me say me for never some power no mama be for me. I'm a candidate na kopo aliasi na mbiendo na. Obeyes. Na me kano me ka say o my me a say me ka say me na onsa uni ni say me be makwa na ma be me jai me ko family onko ba. Me so asafara de was say we ya uni di obenya. That's right. It was say me from me go to the show. Na say me nya sa die we na so we say me ni nyam. Na so be pa me ni mo lucio dia. Me ye na me she yo nyam obey. Timese so me di no. Yeah, sure ni mo ate. Mate o me. Baba you show me why. Mate me baba you show. Hello, good morning. Hello, my name. Yes, my dear. Good morning. Good morning. Now I need Patience. all right. Patience, mommy too. Hey, mommy, why? Oh, hello, mommy. Hello. Hey, my friends are munyame. Me oh yeah. Yeah. Hey. All right. Okay. Let's do this. Hey. Are you too? ya wampuo ni kwao odi eniji anim kwansha abrabo mu afutuo nyamsum ani daso ade eniji abro ni panyina Sompa TV yabo Sompa TV na ya wani pama o na unu huarada ifisa gudie munsemo ubenya aberabo munsemo ubenya nyamsum munsem ubenya anijie munsem ubenya anyumpa na kakuma ubenya yamaimu amanyosem ubenya osumpa dibra ubenya ni nyina Sompa TV Yapane papini su Sompa die Ema kefia pa Wini power ni sika na hoɔden enem nim so obi di Canada oba osan beji tumi ama MPP a obaboa me abie nwuma akase yentimi nto anka anu bie manda Canada ani ayeti yei eye mrahye bedwani ya wogina ma de hye ye wo hye so abato mpeso aso onimnyamfo Steven Amoa dodo na amra ne a odesa no Enestika onimnyamfo Canada compre kwa Japan ne campaign coordinators ne baako ene kasa ye no Abusia ye remo awo nwomesua ensemo na opani bakwa aba no sini twapa wagidin
awo my Ghana mu eye owura kwadwon cancer dodo na abo na mra na lewen ubati gole wen wasaso kura abo nwom ene wasaso abia suku enu no at the Great Minds Educational Complex na wo kire mu sei yi e kamia yesa private schools we wo mayi mu no wanom en shada enya aban no mu apapa na wasisi obi betumi pa ada no waso daye esi obebie eye suku na wafa emrante kwa ne bi ni nketesia ne bi a wanom awie suapon anase bia wawie eye suku bia wonya adwuma nyase wo mekira de a wasa no kra ya bafua ewi ase na wanom a wo so private school di wo makọ ni nyina no wo benya bi wase eho behia pa se aban no ebe so private schools asene na wo so dwuma wanom die no etumi akoso gole wen ni nsam ni alo kana se yese ne beti bi organa ha na otimi bi adwuma na setima mfoni bi adwuma ne bi ya sa ban kro no etimi bo na baso a e mane hye afoforo stars na aka ne bi su nkran se wonya sikari lewi abi su bi na bi su ni adwuma sei na e hye obi nkran asa wo ye na strage na obi ampo nka ho asema ema ona kan so enye bi am kan se empata me free ha na wo me na mentima ko suke da bi ameka na so na me ato me nsem na manya sika e kwase me di wase ma man ga na nyam so mfaso especially me so me am ko suke ni pa fa me nsem e be ye adetiti wo man ga na so impa na speech oh me ko said ye beya o my Ghana nwomesua no so ebetimi asipi na asi tenti kwadon kansale wen waye pani a wotwa movie and wasanso Wizi Empire wano na ya founder and wasanso aye kwafa by the Great Minds International School and wakasai amani boyi bawa beidu ya watonkra efra santimanta musum ya brane brano no wano ana de som yen ene ba beidu kro na wonkoi woda so agina ho na wedie wokogina openso aboboa no otumfo se tuotoso mienu asantimawura yebo ne dia na yebo yemu ase nyamekase na wone na hemfo no edi ahia enti Asante Regional House of Chiefs wo mo nkomabo mu no ene wo cha se proposal bi nenam ya wo mo dia kwa akoto mpanimfo a eno nso ebi aduru na boboa no ade a wono mo se na no ma hemafo se sade wo mo si efre National House of Chiefs na chiefs ahemanka ho queens na so se ko ba se hima bi ho ba asem a ubonza National House of Chiefs na so no wo mo de akwa akotena bra wo ba bi anim na fe wo mo atwa ebewie no na akọ de afa mema no fa ema na fam de ema ho enti wo mo sre se be ya anka yamfa wo mo nka ho bi na no openso be che se eba amamrem ne amane mu a House of Chiefs no wo hima bi enu ho ye chief wo mo nyina ye queens enti se wo mo wasam foforo bi ebe ka kire mpanimfo a wo mo nka nya se ba bi wo mo de ne nam na enkratasam na mra sade wo mo edi nade edi wo mo de no sa na agade fo nso edi wo mo de na ensemi wono ba bedu nefa edemaye ma Ghana fo hunu ne se adena wasa ye mani pa hunu se asubia ne na mane obi antimi ntia ba bia nhyehyɛ mra bia se national na ebefra wo ya hinni ebi se de ba yanko obi owo ba bi so de yanko it is statutory you know mo hwɛ ye no bia ankofa ba mu ne nkrata bia medwae ho santimam ye ma menom ye wo tumi ma ye nana no tetetimfia ha na ni tumi de ma wo mo so mo fam emu ma na wo edi buo ni ani die ma wo mo on the wo tumi so yi hine kura ye ne etie nyina oba na yi yen asa na ye ba na so ye de ne se ye ma me wo yu wie no otonche opim abatu no okofie no akoka asem sa na ye nhyehyɛ etie ye hia santima ye ni om na ti wo kan haya ye tie nyina ye na bro for some ne krata asem enye amane no no creation of Regional House of Chiefs enye ye ne amane it will be an fakata bien free baby amekeka bibia amfata bia nche Asante Mawura openso no otumfo se etu otoso mienu nyamekase King Solomon wono ene kasa ye we nyina ye proposal na no mahemafo wo mo abobo ede akwa dampanimfo se ebe ya House of Chiefs no yemfa ahemafo nka ho ena ache se na na kasa yi afe yemungra mu ewo na awotwe mu nsem efri na no joda di besi enura fie ensam abobo baaye no yenwura mu ne yemu nkomo kakra ena no joda no ena unpaid nurses and midwives association a
we call the Coalition of Unpaid Nurses Association. Womu di no. Na womu nyina no se Ghana Registered Nurses and Midwife Association for womu na ase. En womu kire se adwuma no de nya se woni nye o. Won ye pa nanso akatua ye se mpene de ma won no. Aye hwebuada eno nti womu organizers ba kwa na se pani a wono boaboa wo ma no ba kwa e fa na kwase agye. Womu ye demonstrate han. Eho ena wotu na no mutuo kire Sompa Akyedea se no kre. Womu sika nyina sa womu fie wura no mutu won. Womu da aka nyina so. Nanso aban muwa won beyanka busume maako dumienu a aka mu no aban tuama won wo kire mu sei ye nurse for midwives any nurses na aban fa yadwuma afia yewura mu ye nnuanu mpo hyase afia twa mu no na ye adwuma abusumi du ebia ye adwuma abusumi du baako na abusua aya asefem aya awerho isan say adwuma aban afa ye nimsanka adwuma ye ni bia fatana katwia nanso adwuma ye nyina ati no ya katwia wasa aban ni tumi de mayem ontwi ayeka si ade ye funu kom na kwa adwuma ya ye ha dan ye fiwra mu tuye ye kwa amane no hawo mu nanso ni nyina mu yetumi gina ehwe obi bi oyare afi ye ba ne sei ye hu ye se de onkofu dua pa ne epia no na ye de dua ba ne ekofu ye ade ne de ye furu pan na esan abin ye no ane sei na amen se wa fa ye adwuma abosomi dumienu na ye adwuma na akotwe eka na watwe eka abosomi ba akope wan na be ya sa de we na ayete sa kuani no a wona ne ba na ekwafuo mu na wakansi edudu akase na ase ha be home oduru ha na oyi nani se pani a wayi mframa bone yesa na akoda na wo kana trim we yi akwase agei wona ye won mu a eboabo adoma no edema Coalition of Unpaid Nurses and Midwives ehye Ghana Registered Nurses and Midwives Association wo mo ase ni bia ene wa kana wura hosem saa no we wi ye no anasefuo ni bia wo mo so tempentem kwa no wo mo ne Sompa Akyedea che no sei ena adia eyeme ya pa ne se ene mi gine mu akasa ma yenya ye fi bebi eba akumase ebe ye adwuma baby fifi baby bebre en aketua no emba no ama uye adwuma no kra wunya odo because wo be adwuma wo dwen wo car transportation ho wo dwen se obetua wo rent ye ba ye 1 year ni ye rent aso ye dan aban ye sre omo anta ye rent no how do we pay eya sefin bebre enam say de bebi e kwa kodru no we ye adwuma afe ne ekoma abosumi aketua se ne ebesi ahwe ebusua enti e de extra ban honorable atopolson finance minister mpacho ye bibi na PRO for Ghana Health Service Tony Goodman pacho wasem na okan say ubetua ka January ne de ye njintum abusia we ya nasefo ne bi se wamso de syringe no ene plaster ne nyina ato ho ukura ayenye eno no amudi ni nyina agu okama se comrade so nye na wonto mane ye won kran no na anasifo bia wo mo ya posti wo mo ya wo mo si wo makachia emaye yi wo mo de ye pa o environmental health officers and assistants for wo mo so na no dwada no wo mo ti wo mo gumo wo mo sise wo mo akwasuku pa ahom ahomache so de ehia de ehia wo mo wie suku wo mo si posti wo mo toto sira mpanimfo se wo mo so ka bie wo mo wamo anaja wamo boa ema ya hwamapa etimi ekoyie wo mayim ansa na dokotafo ansa na nurse fo akora be yadwuma no ana won besa yade no na sa environmental health officers no wamo di kan ya wamo di adada enti yem posti wonum wamo so ne Sompa Akyedea kasai. You can imagine we've been to school for how many good years and we completed since 2021 and we are still in the house. Oh, we are not giving up. We want to be posted. We want to be posted. Imagine, I'm in my 30s and in my 30s, how many years do I still have to work before I'll go on retirement? Until now, I'm still in the house. My parents, are they saying that the school, the fees that we paid, we should have used it for business? Or are they saying that we shouldn't go to school as they are pushing for free education and other stuff? So are they pushing them to come and be choked and left in the house? Please, we are tired. We are tired. We are tired. Please, post us. Please, we are begging you. Post us now. Wamo si bread ya wano mwa bread papa enda eku wamo sasa wamo aya Adidas wamo didi no wamo nom no wamo da wo fie nti wamo sra mpanimfo ada yenhwa ne posti wamo si posti wamo kura sa dia nurse fo ka se 30 months 1 month pe kura na ba ya wamo environmental health officers and assistants ne de wano betimi anya twen sa dia sister ya ni abri what ya se nti yen posti wamo ena no jwada no ena wamo so eye ye kire eno ya Monday eno ena France ni beka landi no sajo ada no a ena education
Paratic tank. Womono. Womu hang umashiamu say ya ehunu babia ehoye. Baby enye. Yefra wamu eduwech. Eduwech for na akasa se. Wanuma ye mubi. Titru wo ye tifin mantemu ho. Dia woma hune se. Ememu adodo na se ye kwa classroom. Discipline. Akaka ya tade ase nsato paye. Na womu de be tare so se enchechera ya chechere. Ekotena se ama kyerɛkyerɛ ne akyerɛ nadeɛ na agya na adwuma bɔbe wanya bibi ɛde abɔ ne bra no wɔn mɔmpɛ dodoɔ na wɔn ne nam site galamse ewie na kakra ba ne nsɛm nso a no asan so de akɔ akɔtwa bɛɛte 70% of the out-of-school population are aged between 12 and 17. Compared to the census data in 2021, majority of the out-of-school children were actually in the lower ages. So what we've seen is that the new trend is emerging in the northern region, where the more people grow, the more they grow out of school. One of which is the Galamsey, especially the Talency area. Galamsey was a major factor. We are seeing betting, sports betting, children participation in betting to be a major driver of the out of school situation as well, boys between 12 and 17 years. Any awoti ye eju ochefo wo executive director Yere Kofi Asare na ne Sompa Akyedea twetwe nkomo yi. Na ye to ansem no so ewo ensem foforo emu ye wura mu ewo edabnada na wo edabnada mu no asem ba ko ebeda adwa na ye Boko mediation report. Ya, I also had the man for Nanona. Asante hene otumfo se tutu aba bi o yotoso mienu. Wade report ne kwa ye no. Anu waka ye ereto so no wachesa no kure. Wono ankasa wo gina na mu akenka report no nyina sane ye be ya. Wo bibibibibibra. Emfa bi nka ho. Wone Ghana ebo nkomo no. Se no wachire mo de kire ye. Your Excellency the President, Excellency the Vice President, distinguished ladies and gentlemen, I'm here not to give a judgment as to who was wrong and who was right. I'm here to present the facts as they are for us to have peace. It is almost about 2.5 years since your predecessor invited me to mediate in a major conflict in Boko that had not only claimed the lives of many innocent souls but had become a major threat to the... Na warrior crown and was say, Waka we de atoso. Edi akire Ghana eni wiase nyina se mediation report no ehun recommendations nyina no yema modern na wonu maka bia wemu wonu mom ho wemu nyina no wemu ni super pepe. Bokunaba is the Bokunaba. The law is on his side. We agree to that. But you don't make pronouncements on radio and everywhere that we incense the other side. Where we have reached is more like reconciliation. The Nairi accepts. We have to get them all together. At a point, they are all married. When I had the reconciliation, one is saying I was drinking pito with you across the aisle, looking from Kusasi side, talking to the Mamprusi mother. Were we not drinking pito together? And my son Mahamayaga here, father and mother Kusasi and Mamprusi, isn't it? So how can they fight? We as antiman nyina wura. Otumfo se tutu ababio ya otoso mienu. Nene ne yati yi. Wasansam krana mu no ana asante hene wati kiru ne brawe ngoma so wakasa kire mu se wobesrada opani a kane no wo ye mrahye badwani asoma de hye awonom e wazibila onyenyamfo Cletus avoka wo hye ni komodie mu yie pa a wasansam yi a eda ho yi mu. My son Cletus avoka is here because he has to be very careful in what pronouncements he made publicly. It is not right. It's a dicey situation. We are all trying to make amends and get people to move together as brothers and sisters. It looks like he's making various pronouncements and all that which wouldn't endure to the peace that we want. So please, I wanted to, if he was here, I was going to tell him, but the message will get to I invite him and tell him that we've gotten to a state where we all have to find peace. Ne krokra mu no anu ase sadia wanum tenase edi asama frafa no ni nyina hwehwe mu no bokna ba wanu a enesanso enkomu bio. Sompa FM. Bokunaba is the Bokunaba. The law is on his side. We agree to that. But you don't make pronouncements on radio and everywhere that we incense the other side. Where we have reached is more like reconciliation. The Nairi accepts. We have to get them all together. At a point, they are all married. When I had the reconciliation, one is saying I was drinking pito with you across the aisle, looking from Kusasi side, talking to the Mamprusi mother. Were we not drinking pito together? And my son Mahamayaga here, father and mother Kusasi and Mamprusi, isn't it? So how can they fight?
Near primary school, no better, isn't it? Near just yes, it is. It's no asante hene or 2 4 was say to 2 abebio. And I know a benadano and somewhat what did to jar efa bokons and some hono. And I had a tree at the assembly. Na bra what this answer no to so no. Our born in a chico danama mempeni. And one more shall say mempeni so I so assembly no one said what that's why my ebro. Don't hear na do no nine. One fire and one man a bomber. It's a don't hear do no nine muno. I can assure him that government would look at this report and within the next 24 hours, government will issue a statement on its definitive position on the report. But it's my hope that the National Peace Council, the House of Chiefs, and Otumfuo himself and all the religious bodies would go the next step of continuing the engagement between the Nairi and the Bokunaba to ensure that we're able to bring reconciliation between the two groups. On behalf of the Vice President, Nana Pokwajima, on behalf of senior government officials, on behalf of the government and people of Ghana, I wish to thank Otumfuo for this very honorable job he has done for God and country. No say, Duma why no? The Professor Kwabena Bochitina Sompa, what you na pepe pen wire for God and country. And what can we and was under better such as said, Sasa Munyadi our bedaso. I hear so do I hear na do no nine, and a mombia so 2 or home na as in Jebuano. Adesha wabo kutiminumano will be true. No, Ghana man penny His Excellency John Dramani Mahama nene enana ye pediama on enso afidie no etefa so ena ema no ye nchimfa so na so yanto ansem no so ne ngura mu ewo eye ukuada emu na wona no ukuada emu no asamba ko ebeda adwa kese pa eye MPP fo won mo nsem yai na penny ba ko a wojina mu se wo monto abanama no na won fantu franka no eye abetifi mrahye bedwani onomnyam for Brian ya champion Dr. Kennedy ne ho wase na no wa no hu se efre ekuo bi Global Info Analytics woma yepu se wa no bre champion obewe wase for the where ene ja mama hu no odi kan na wotire mu sei. We are doing military precision profiling, and we've profiled 190,000 delegates out of the 209,000. We are miles ahead. Who's likely to vote MPP, likely to vote NDC, likely to vote CPP. This person is undecided. This person you can never tell. We've profiled 190,000 delegates, and I'm way ahead. I'm close to 50%. And the second person is round about half of what I am profiling. Now, where you cry no? And was say, so when you from Global Info Analytics, no, Musa down can and no. What is Global Info Analytics interest? Organization that has staff every month, they commit resources to go and poll people and put it out. How are you paid? An MPP result. Who has an interest? I mean, if somebody must have an interest. But nationwide, you give me 5%. Going into the data, there are 209,000 delegates. He says that he's profiled 3,000. If it means that if you distribute it across in Abitifi constituency, 700 delegates, it means he polled 12 people. Now 209,000. No one can find 3,000. Just 9,000 they go to Ukraine. No one can buso mon sema we ya as a Mary. Now 206,000 they go to the hono. One mon beto ama hwan. We no yan for Brian, your champion. Nensem no. Abusia ya to bronya ekasia no so dia ma wo hwe de hyemiti ya administrator. Wa ma me wife fefe dia boya chi so ayefe pa eya afisia panko a. Emusam ana yegusu ayabe ede ama we ena eye memeneda na oye lawyer Samuel Atachia wakasai ena no ukwada no ena wadi tu dwa se wase empanimfo enumu a wan mo prefranka etubra dwa we MPP amanyoko ni di mo no wase ba ko bi wo mu asabi ya mo na bodwe hai wase nipa se wo komma no se panidie wo medi o man mu nyina ni mo be wanse yakwaka meeting wo be wanse watotwade wo be wanse sotresu wade hwan a
was what the onion for Kennedy, Wahine Akompre Kwa Japan. Was a said the temperament Tiano and Yakura. Well, who will be our short man so Nakika and in soup. No man is a bishop and so maybe no more man. O man, yes, sir. Would you open your person back? Over to me, a factory. Fine. Now we do my F4 so fine. A factory, does not translate. Say you have the qualities and the capabilities of becoming the president of a nation. Don't see presidential qualities. I can see him that he can do some businesses. Businesses are exaggerated because we say when you are for our coffee could be at us a kubini. Now you need to be any way of Kubi. I don't know that Etino that day when ya or say one more at two bed, she I didn't see a for woman to mano. Lawyer Samuel attaching us on Wabana Jane at Yamano and I know Quadano and I sense me is he. Ukiadano ana yewra fifi kwete wono ana kwechine amanyoko no mu a wa twotwofo pani nakasa na nenkasa emu no na ehunhu bia na ebinom ka ho nsem na wo che se wo hwe abibrem tituru ekọ baabi a awia bokese pay South Sahara ho no na ye ka oman bia wo sa na hwene so o man papa democracy a wo disuye na ne manfo nso wo mudi mraso a Ghana na de ntia na wo kasa no wo de yenti bimra. The searchlight must be put on Benin properly in order to understand what is happening there. If it's true that there is some kind of attempt to use what you call political manipulations to subvert things without necessarily a coup, those things have to be looked at, because we are talking about a situation where the ordinary people must constantly feel that we are empowered enough to make that ultimate decision, and not those who are in leadership thinking they are so smart that they can literally manipulate the processes constantly to their advantage. What it simply means is simple. Ghana that clearly has said this tone in terms of the transition in governance, in terms of keeping to our constitution, ensuring that we allow people to have the voices to make that decision. We at no point should ever encourage a situation where there is a disruption in our constitutional, what we stated that we ought to do. The president has spoken about this, and clearly he did it well, because he didn't want to allow such conversations to continue as if he is entertaining it. That's not all. The party itself that has promised to ensure that we do what is right for the country has to ensure that in this spirit of research. Eno NDC trotwofo yewra fifi kwete na kasa ewi a wamana so wo se ebinom se mampane mahama kra wo hwese de wo se ayire no ho ye adwuma na wo pese eye Ghana fo akono no ye sama ne komprensa no wo se wo no ma ye kasa no ese bi wa se de wo mutirim no asa. We are the ones who are ensuring that even though we have such a huge majority in parliament, we should use it only to be able to do what is good for the country and not trying to change constitutions because we are trying to make maybe one person happy. We stand behind the president declaring that there will be no third term. Any awuti ye twatwa for penny. The Yura General Mosquito free wa waba she ho no. Yura fifi kwete na kasai. Na no hot bite so any Yura Richard Kumado. Wanu aba ne bambose mu a wabe ne pa ene ne bo nkomo ni nyina ne kase pa ne fare no egina na no boku mediation report a opemso de koma Ghana mampani no ene wo che na adwen hye ba bi wanko na bi no wo che se no kure se yehwe na yehwe di ni yehwe ne yakwaso boku no a amanyofo na wono mu ana amasa ntokwai ekoso eno nti wono de wo toto de sere se ebe ya yanko koto ne yanko gimra kuri ni bi ni yamfa tabo no ebo kase ekunkuma bo ne bi no ni amfa nto amanyofo no so sebe ya aboko nsensem no we mu ntimi nka bi ombo. A simple assignment, he has spoken to the two chiefs, he has spoken to the people. We have come to the conclusion of this matter. And no. We cannot act outside of the report. One key recommendation: the government enforce the law and make sure that Chief Azoka is the chief of Boko. That is it. It's just one recommendation of the Ghana government. That is what we are waiting for. He wants to help the people because Ukaya, I see my brother Nairi and my son Azoka. He has a relationship with them. So that is what it is. Were you surprised? Say, no one up to say, Obe read the entire report. No, I wasn't surprised. In the days of MPP and NDC propaganda criminality, how can I be surprised? I wasn't surprised at all. They should even ban them. We should go to court and. Yanko court. Ni yanko je tabuno kunkuma bo ni bi. Ni afan tuama nyofo ni nyina so. Esan se bibi bo bronya. Ube hunu ma bronya akura anya yede. Ohun. We Richard Kumado. Nene ni yete ye no. Ebusia, Merry Christmas to you, brothers. Merry Christmas to you, sisters. Said your brother and I, there will fear Hananya, some got to Abra Facebook on this way.
ɛyɛ Sompa 106.5 FM Accra. Sompa 106.5 FM Accra. Bɛhwɛ deɛ hyɛm tie. Na bɛhwɛ deɛ dɔ abrimpɔn kom gyae. Ɛkyɛn sɛ deɛ wɔdo na wɔkwakwaje Mary awo Nyankopɔ yɛ adoma na wɔtwe a yɛbɛsi mu nyɛ sekura. Apam no deɛ wɔanya bia mfanto ne tie. Na so ɛnya hwɛ yɛgu so. Yɛabe nsɛm no ɛde ama wɔse mehwɛ ha. Na yɛto nsɛm no ɛso a ɛna no yɛwada no nsɛm a ɛbɛto dwa. Ɛne sɛ Ghana National Fire Service adwumakuo no wɔdrim adwumakuo no wɔn se sɛdeɛ yɛwura bronya bosumi na bronya ne sɛ yɛahyɛseɛ yɛ dɔkɔ nyasam ketewa na wɔn asabi wɔn twi ahyɛn ɛwɔ yakwan ne yakwantempo ahodoɔ so a wɔn ni deɛ egya tɔ wɔn ka mu anaasɛ deɛ yɛdidum gya broni bɛka sɛ fire extinguisher ɛwɔ mu no wɔn hyɛseɛ ahwehwɛ kwam one cast to the other saa ahwehwɛ mu ne abisa wuni bi wɔ sɛsɛi sɛ wɔka yɛ overheat ya wobɛyɛ ndan na hot bite kaseɛ so ɛne yɛto nsafrɛ owura Desmond aka wɔno ɛne pani a ɔkasa ade ma odum judgment no wɔn kyerɛkyerɛ nsɛm mu sɛ kyerɛ yɛn sɛ pɛsɛ yɛbɛtena wɔn no so na yɛsɛre wɔn anaasɛ mpanyinfo anaasɛ abusua ne adɔba yɛkɔkyɛ wɔn adeɛ no yɛbɛdwere wɔn nkwa yɛmfa fire extinguisher ɛne smoke alarm anaa smoke detectors yɛnka smoke detectors no bɛyɛ ne sɛ ɔinsɔle ɛwɔ ne bedroom anaasɛ ne hall a ɛgya bi ba koraa na anadwo da so wada a ɛyi do bi ama no tumi anyane ɛnyere abusua ne awutiri sɛ wɔbɛda nnamunu na nda apanga wɔntumi ampie na ahye mu nyinaa smoke alarm no bɛgye wɔ nanso na fire extinguisher no so a yɛde ka ho de ama ɛyɛ adeɛ ɛgya bi ba ɛnwehu ne ntɛm no wɔde fire extinguisher no ɛtumi aso anko na ta sɛ yɛkɛgya padeɛ no bɛhye na ayɛ kɛseɛ no extinguisher no bɛtumi abɛmia no ase na biribi kakraa bi na nnipa ayɛ yi na ɛnkɔfa Openi okasa ye DO2 Desmond aka wono ene kasa ede ma odum judgment no ewo mayim ene okasa isabre ya pam so anya ne de ato ne komu de bronya na ye de baabi awu chia yo Facebook ne so na ne ya mekase no emom abusua ba ne sa no wahye na unua nso anya bi enti isabre bi di Merry Christmas ene obubusa se Yesu ma me de Merry nti ana ene Joseph Christmas ene nso enkomo obi bia ye mo obi bia finhia pa na watwi mu ya wada no na aban lawyer pani ohwe atentene ne so yewura Dominic Anyine wokoko gina accountability series pa no so na wo kyerɛkyerɛ yewura Ken Oforiata sɛdeɛ sesei ne ho nsɛm wo mo abura ba bia kwa koduru na lawyer fo a wafa wo mu nyina onya adagye ebo ye nkyeremu. I wish to take a moment to announce that I have formally transmitted a request for the extradition of former Finance Minister Ken Oforiata and his chef de cabinet, Mr. Ernest Dako Akori. You will recall that the Office of the Special Prosecutor investigated acts of corruption and corruption-related offenses by the former Finance Minister and his accomplices and proceeded to file charges in the High Court of Justice against them. On November 19, 2025, that is this year, my office received a formal request from the Office of the Special Prosecutor to initiate extradition proceedings for Kenneth Oforiata and Ernest Dako Akori from the United States of America. Following a preliminary review, our International Cooperation Unit observed that certain aspects of the request required clarification and enhancement. Enti enya ya waka US no wase yewura okuja tabla kwa wona ya so afọ ahwe aburochire so wo bona mane se onko US wono wone wo mo nkasa na baabi a yewura Ken wo hye bia no wo mo ntwene mra. Subsequently, on December 10, 2025, my office transmitted the complete request to the Ministry of Foreign Affairs for onward transmission to the competent authorities in the United States of America. That is, in this case, the Department of Justice of the United States. At this point, it is left to the American authorities, especially the judicial authorities, to make a determination on whether a sufficient basis exists for the two accused persons to be extradited to Ghana to stand trial. Any awoti ye aban lawyer penny a wo hwe atentene so government accountability series ase ya wada no Thursday na obi esansemi so abusua ye nyina no so ne ye na ye hutia wamra ye nya ba na wotwene mu edafieda ye wura ho na fe ye sane edekase na si. Sompa FM.
na yiwe ni film afei yɛmfa nsɛm no to aso mfama ho sansa afidie ne yɛde yɛ adwuma ɛna afidie no nso ɛyɛ na atɔda ne kɔnjɔmpi no ɛda ne pɛ na akɔyɛ saa ne nyina aka ho bi na ayɛ pɛ yɛde nsɛm no ɛnura de ne yɛsi yɛ no yɛde to aso de ama wo ne yɛbu kase ne kom sɛ pɛn ɛnura ɛna oronyamfo doctor Brian yɛ champon wo gyina simpio ne apaso no wakasa ne wɔkyerɛ sɛ no korɛ wɔno sɛ obi a wɔpre mrahye bedwa wo kura de wɔfiri mrahye bedwam wɔpre franka kura edibra no ɛwɔ NPP amanyoko no mu no wahyɛ da fa phone afrɛ wɔno ani nua Alhaji Mahmudu Bawumi aka kyɛn sɛ krache sɛ wo mpa nim guase a January 31 abato na ayakɔ no ihu firi mu ntam o anya sa na nim guase e bɛka no nya nim guase ketoa sansa mpani sɛ enim guase mfata kan ni benti no one person nim guase bɛka ne nua nti wahyɛ da afrɛ na to ne fo Mr. Dankwa tried to describe it, that there are some structural problems with the candidature of Mahamudu Bawumia, and he will do us a lot of good if he does not contest. There's a tape circulating. And those structural challenges are, in addition to what even he, Musa Dankwa, does not know, are the ones that I compiled and reached out to the candidate and said, look, we will have challenges if we continue like this, and therefore, if you can give out, consider the interest of the party and bow out, that would be great for us so that we can find a new candidate and then press on. Na warrior krano eno ase na no anam no watete wonenam social media no so ha no na ni kobo video bi so ana eye so mpampo na ye ka no se odumnyamfo adwasafo dam kwa benyam na sebedwani wonenam abafo ntentan video no to ke kansem bi na nsem a wo kan de ebokotodwempa se be ma wada na chini na wo mamumienu amanyosem ti wogina simpie so na wo horo no santomagufin na wo ka kire no sa de na wo ye no wonyan na nye. I would have wished that she had not made those comments. It's a family matter. There are kids involved. It was in bad taste. You know, notwithstanding the challenges that you have with your ex or the children of your father, these comments are not appropriate. Because if you keep quiet, you lose nothing. You can support Bawumia all you want, and you can campaign for Bawumia all you want. But you don't have to make those statements against your ex-husband. I think that the line was crossed. Enia yeti ye abetifi mirasebejani kani soafo na hwe awrokocha so na wasan so kura akoye soafo a wo he bambo so e wa bankasiem e wa mampani akufu ado pen so odomnyamfo doctor Brian yawo champon wona kasa ye no efiada no dwumadie bi ekoso awasante emantem a na ye National House of Chiefs wonu dwumadie na wanu president a wono woye ogie hoho ya ojebi ya wotoso mienu ekasa wo dwumadie na se na nsem wode to dwa enra nyina NSA se efoma gudi a yetu no man mu kwambone so no se mpanimfo pese wonom etu ase pa se wo so malezi wo butu na wonom ade ayi water gas any brew water gas any nine motion de ekaka nyina gugo akwamu a e wase wo mo involve na nanom ahemfo se de be ya beboa anya sade a de ade ne kwane de sebio e be ye te se de wato bo ade abo so na ta so ebon pan enu ampai ebetofom. We are calling on government to actively involve Nanano in the fight against Galamsey. In fact, Galamsey is now all over the place, all over the country. And if we don't take the necessary steps, we are going to lose out to them. In fact, my fear is even that they are ganging up into armed groups. And if care is not taken, the security forces are going to find it very difficult to flush them out from the forest and from the areas. And if this happens, then just like what is happening by the drug backgrounds in South America, we may have them also challenging security in this country. Wakasa ye aya oji ahwaho ya ojebi ya wotosumienu National House of Chiefs. One a president
Sashi anwea so ho ene odi ne nkui se wa hempoporo ene okasa ye wo modwumadi ekoso e wokumase no ene okasa se ebeye pa nsebwei panimfo ani ntini atwotwo wura ye so wo mabodwesem tu adonko ye wo ka muma nananu mumremo ene nrada oji ahoho ya jebi ya wotoso mienu wono so ade apeso no sansa aboso ba ene meja epaye efiada no a yesane asie no ena yewura ajaben so wode beto so se wo mo sika bia yesa de ma wo mo wonfa ma wo besi sabre na wo mo so demonstration enye na ebusa sa wo mo ye hefo na wo se ya aban akrachefo a mampani yiyi yen se yenko gina na namu MMDC is no ye dia na yewura Richmond amponsa jaben wono ena wo kasa asansemi hu wo bekese no kwasemu ni sabre ya MMDC is wo mo sika yesa ekọ wo mo nsankan no atomfo so no wo ma won sanka Sasa bibi ejicha bwaro hani sane no na mimi ebepumne the same promise na o yugusu ya reho yetu aba yeso omampani in on the 8th January pepe any community nyina appointment any na yedi sia de be kofi de inka what community appointment amanye de na ka ni asa wo ye man ya odi je kwa kofi sabi na be kofi a odi timi fa bi de afaro na ka boya ka ho ya ba reho Last year, Any awoti ye ayora Richmond amponsa jaben wono kane abaya krachefo no wonne ye wo mudin former dean of municipal metropolitan and district assemblies MMDCs ena wokasa ye se ya terminate wo mo contract de nanso wo musika ese wo mo nsaka no abusua wono mo nsa nyankan time heba mixture wono ana anwumre wama ye adura no nom na malaria no atu afiri yemu ene nti ye nyefrofo sipaja nkosu awiem yetimi abekase na mawo na aduru abobo no awurawuro waso no wakoma mu nyina anwumre me kanfa ma se wonu mato wontimi ne di ohunam nyina ye o ya no time heba mixture oba pa time no Dr. Tafri Jadru no enne beboa 0244 417669 bronya yadru no unya de mo obi se bronya achade a etese de wakuma wo atwa ne ti de aka eye homa anwumre ma wo nkwa anya de enkwa no be de nso a onga na betimi aboa won sa no pa sabi obi nsa no te se dudu eno sa no uhia onga na ma atimi aye de mesofo mo na asase adwa we ya American FDA de wo mo stamp kutu na tim so se bam se obi a ema ne nsa nka bi na Joss hot kenke one ma ye Joss bread and pastries ya woni won dada no Jesus our source wo ma ye dokono sa dokoni wo mo de yellow corn na yoye na nutrient wo mu ntine nutritious ena esan so ya affordable ne boafo nanso ubetimi ato ne 3 cities na wakoto ne 7 cities 8 cities ne kaka ho enti de ohia ye o mako wache wo nche na mawia ye ofroye na wapaja ku ma na kokan ewo dome commercial bank na chi wape wo mo abobo ano ho na medimafo heba center Dr. Tam da so eda no wose yade ben de friend kwankro eye brebuo no mu ana sa no mu yade ni nyina wo wa no aduro enti wo nkran emfifiri mantam no na afa eye poku ase mayira eho na aduru ho a wode tamoto yade no so amana yira firi wasetenam na ho ato wo na agya wagya yaresa ede aba abu akwa agogo eye asantima mu aban suku ni hwe animu wonse ka no 0244 774 282 anwumre yetwe yese ene yete ha ye bensan na ma wo ya toothpaste ene toothbrush no Bristol's ne bu ho a ebewie na atutu aka asim be kura timi prepra osen achi nam no nanso ya aze de ne ntesa ebuo yiyi njampre ne nyina afiri ho nam akaka asim no eyi firi ho e ma ase ne nso nya ahoden na ye otachire manso ho adwuma ba bi eto ade bia ebi wo ho na mmom se foto no eya ofe enkanka ne eda so a uhu abena badu ade pa kofi uhu abrempona na uhu adwasare ehu akosu aje wa mo no uhu alaje abobare no eye RSYD Novici Studio ne twae enti ho wanim te se gwa adua ho kra okwa yetime twa fine na ho ayefe eto da wo hia obi pa ni photo e wo talk no so na wo hia na physical wan hwe abedwane nanso Novici ho de okwa ye oye malama ba se Kokroko Street wa ho na wo ne esi wani so no wo dai so no ye ma ebam anwumre wo mo ene so ye mu a ensam ne ye bebe ma wo na bia fe no waso afidie no de edi baaye no de na edi mu akotene no ebi ne se onimnyam foster ka
ahyia so mrashe badwane wase say NDC for say runketia ane mampane John Mahama afifi kwata mu nyina aka ho bi wo mo na ya campaign edema Canada Japan sada ana oru akwajon kansa lewen go lewen Rizzy Empire CEO watoto sra empanimfo se private schools e wo mayim no wo mo so wo mo pa said ye be ya wo mo be pushi wo mo san said your fruit dua papa wo hoyi ene epia no eno ana asante mawura openso so aka bi de atoso se ba bia se ode to no wan fa nto we free to na no mahemo afo se National House of Chiefs wo mo nyamo o mbe wura no se ene ha where is here abusia ne samne bi eka yenim ho na watwe ni nyina mudia so yesi ne koso anwumre yi aya de yahye ye bronya ase de o Facebook no sija ye ho ya ye fe no aya Sompa 106.5 FM akra ye wie kase no so be like yen na fa wadwen kira no to ma esisi ya ne ye machire emfa ma wo apesma ka de hia obekenkan wo ho messages ni yankenkan ma na agia special local food sadawroma and ye kenkan Facebook messages no e de ama aduane papa nyina fie no eya na aduane a chemu ha twa topic kwan no so no a transition chen ho no wobutu ho numbers ni 0246 359 921 0246 359 921 na ono so wafre na ye do dia bra osisi a coach afrane wo say na attorney general we kura no wono ye yinu so ma ye press conference nkoa wo Ghana ha na crowdfund ba kwatum no afa keke difrika so wo say afinshia po Ghana fo nyina titiri pa ani me visa wa kumsin wono ne de ode ba he no na kwa mo aboaten edifra Blekuma Central say fantastic weekend news e ya loud and clear e wodan so ma sorry down ho was anyway enchaka se yankoma adwen kase adwomboadu wono ne de a wode aba no wo wa hina champion say abake die nyame na make kan o wa hina champion de ba na make kan no o si abake we buya kashiri o si etua wa pampamu ni afisiapa afenkomete ya adimi adama Frederick Buadi was we hear news no live was Ghana democracy no de ye nieba ya na ayo no was in nemum encheka se yankoma bo acheja akon NPP incoming national chairman ne ya wode baaye eno no abusia kase no asi abena badu adepa kofie mene mebra mo abrempon na kwaku ampoma ena afei triple mai ejapia apamdada eleja abobare ena safo kantanka ede ko book no nyina so na se ohu se yekomu enkonkare de dam ne ye ho ayefasa obapa kwansama ante kwansama papa bi na de amano we Sompa enti night came for no sabre ye wie nyina no unya so data no dumienu no wawuram na fe waba abeka bia fa ho na wahye yede wasi